So you okay? Mami. Yeah. Me na mako. Adana kono mamiska. Oh, odi opesika sem. Me se me di machi aja. Odi awuni sika sem. Mami na nkomu e kura ka wo se me maye Canada. Me du wo ina maka. Ye nwafu a na efu a ye dan a ye si a ene blocks nyina aye basai. Edan o se me ye na me sifiri o. Pese me ba si da. Sare bedi akon. Aden. Ni pattern ho ase ompe. Edan wofa yes oba ho. No. Ne wofa. Na entimi yensie na waba no so obesi. Nti den na wofa no. Wo pa de pa. Ono na wose wanya ne sika. Ana ode ba besiesie ha. Wo ha msey. Ne wofa ne ba ho wa hu bi. Ne wofa no nim de kun no. Edan ne kun no. Anti adwo abai hwe na nse ya de o mabegu kresi ho. Na wo de oba ba obaye bia se ana ne wofa. Mama nka asem nchiro. Ma ya sa abo asansa. Me fa dia me di kire wo. Na manya bie na mabusu efie hwe edan dodo se na wa ha. Edan bebre betimi aba ha. Nipa benya baabi ada. Hwe wona ogu akura se wo munya baabi na. Baabi edi eti tu de ehia. Nti sese yese ye jaya mabubu nti sese aka miminsi. Me wo face ni wo wu nti miminsi. Obi na obetimi akome. Se bia na nkofo titi mantwa so yensi dan sika wo ho pa yeso yesi a enipa bewu fie wo nti yensi. Gidie no wo de tachira na ye ho. Me obi na obetimi akome. Ebi kwa me ofa na yade keke ne mo no edi wi eso de be shadan. Nti mesro bibie na obesi. Ne mom de hia me kese pa ya abofra ikwadwo. Mati. Na nisu ahye papa. Ma me so wan abofra ya wa re obeto me nkra se ye memra ne enko na so radio station. Wona ya pani. Osusu na ado. Monhwe mu nua ketoi. Muye na mankochi mote. Na yase. Mesesan. Yenhweniye. Mesesan. Yenhweniye. Yo. Nti me kono me bibia beja. Why? Ya be. No, de wa ga ye ni sina mo mo. Ofa. Eriago. Na ifa na go share. Asem de wonim se me ntrafie because she madafo bi osoro. Wonu ama me ne omudi kuma bisa wasesa yeso api. Ofa dem ntrafie. Ye din komo bebre. Na no kwasem de wom ne se mankai anu anka. Edan ofa. Hwe se de blocks yesi bubugu. Enya fine. Enipa so we kura se omo pe ba bi di omo tiato. Asem si a ye nya ba bi kura ne yada edan keto ye am. Ti mai ma dwe se mpese mbesi. I know. Me pese mbesi free ho. Se de ba wo kura no po no o dabre mu so besesa. Pese mbesi free. Ma me mu ka kire ni wo. Nti no me ko me chieja. Nemum no. So obetimi nka bi na mama ni ska wo hwa me twa blocks ni. Okay, yeah. Nti ofa. Me bohwi ni mako. Why? Nti wo ko? Me ko anu no. Me bi ma chieja. Why? Na onko idara. Me buy me besida. Edan we. Okay, mate.